Enu nti sabre no emare mfise no omudin de amanse yesua ho ade o part 1 ni nemo makon anase osa omubekonti omunkamom emu ne omubenya asante se osanti momayen kamom enu nti sunsuma etaisa osane chi no ene akonwa no enu nti waye ade bia ma oma obi antumi ne dom enti asante hene enem sikadwa nti efrisa asante hene nso esum sikadwa no enu nti obi adu bedi so se asante hene bia no okantam kire sikadwa no enu nti de ma ankabomba asante fonim ne se obia ansom ohene no obia asom sikadwa no including asante hene a oteso no enu nti ama ohene na oteso no ne honye wabufu anase ne honye wahi efrise munyina ma osom sikadwa no ebi odi etoso a yedi nim se Okomfo Anokye ennim nyansa pa ne se sikadwa na ode baaye no mechire golden stool no ansa na ode beba no ne nkonwanum bi anyini chen nkonwanum bi betumi abasa Opemsuo akonwa na anyini chen Kwaaman akonwa na Kwaaman so anyini chen ejoso nso anyini chen Kumase ene de ka ho enu nti omu hyiamu bia na obi ahu ne ho se oyepanyini enu nti na ma ntokwa ne mentimi ho ase bebre esi wo omu ntem enu nti ebra Okomfo Anokye ede golden stool ne baaye no ne nam se yesie omu nkonwa ne nti nkonwa na omunya na ekire nyina no ebetu sikadwa no enu nti ama sikadwa na ebe panyini chen nkonwa na na omoteso no de nti Okomfo Anokye eyi sikadwa mechire golden stool na anye wooden anase silver ne se tete no sa akunsi na se krobidi sunkunimo a no mo se omaja pade nyina including stool na ohene teso no enu nti wooden stool de ofa kwa ade chekra na ombetumi aye foforo na emom enam se ye good na ya ade a esombo nti na wo se akunsi a ombe de ombetumi bia edi nkunim se be ya omomfa sikadwa ne nko enu na ma santeman eni ye den ema ntokwa bia okunye bia no odi nkunim empose nkunim di ama omohwe se sikadwa ne de ombe bibi ombetumi aye bia aboho ban ade bi o saye ma wo mo ne se akonwa bia ni ho wo se utrace ni history beyond that of Osei Tutu mechire se akonwa bia ni ho wo se woka ho abakosem manitra Osei Tutu enu nti na ma santeman abakosem mechire history no before se Osei Tutu ni nyina ayra no efrise o kire won se demo a utrace kwa kire no na utrace akoba bia no ye nkoa baabi omokoko ntokwa di nkuku ene de ka ho saade ni nyina anye empo asantefo ni edi domaso nkunim no Okomfo Anokye ka kire won se on creative position kese ewa asantehene ahimfie ema domafo no enu nti obi bia asantefo ni edifiti wo mo no by law and custom uni to me so be ka kire won se mo ni edi mo so eye wrong enu nti tetewo no sa asantefo ni kodi krobi sunkunim a onka so edi kroni sunkunim anaso edifiti wo mo efriso abaye unua prekope enu nti ebesi ne sa asantefo ni kasa omo kan yinuanom indirect way a ekire se omo konka wo mo na omo konka wo ma omo de omo basikadwa na se na omo nyina abaye nipa baako o sikadwa na se nso obi aye baako sikadwa ne nko ane so enu nti ede na wo kire obi ase se obi akoa frisa mu nyina na mo so sikadwa no saade ne ema asanteman ekwa akiri